Meka sinipi asineta. Se sunyan makonwa mete so menhye obi ase. Di me ho. Ehho so. Nsema mo tete ne mframa mu se mehye obi ase mekwa ko hye obi ase obi akasa mo nsi ne hu. Obi ase okosho obi ase no. Ode no. Ode afọ kwan kokoto so mienu. Oni obi akosho na ase. Yansa kasa. Otini diem. Yansa kasa. Nyane ba Why na odi no ho so a obepagya no ho se mekwa ko hye obi ase na masom no. Aposo kwankwaso mu. Dabi. Ensi sa da wo memory yi so. Dabi bi ase onkwaso. Me de kingmakers so asi ahene atu ahene for so me fa kwanya we so ada wo mase acting president Nana Akwam oni ne na trankomyafo oni na trankonya adumo maye no